Busiafo asem ne nie ose bisa ho se won so beko bia na enyom no botae ne nyina no ose siesie onkohia awurade boaboa ho ekohia nyankopon na enso so se obeko bio unko bio egina waawo so yo yema ahefo ne atifo nyina akwaba an de ba platform yi eso na ene yese bedin komo kakra se yenua bema brother Same ne nyum bia waye ya trendy wo social media so no eno nti na awie yi ya yenta ma awie sa eno nti na awie yi ye ba bedi sa enkomo we se wo mo follow ye teaching no by kaya enche bia na me ye teaching edifa gospel musicians no ho se dodo no ano omudidi wo nyamesam ho e wo nyom to no ho but enye se wo todom se ene ni sunu ne ban no pepepe e ma me ka se na ikura hwenne gospel musicians ne bebrebe nyum omoto a wo de compare high life bi atwamu a te se na nampadumo ampafo jemu ene adofo binumu a te se ayi ohene ba kisimo nyom da se bridge amna mo nyom a wutimu se ya na nsembo mu a etufu mpo echen ene gospel musicians enyum yi wo ka esa me ka sa nne kura no wo pe nne nyum agba akutia pa no a so called gospel musicians no wo mo nyum pa na do no ebo akutia pa na ne nyina ne se adwuma no abefo so wo fa ato ho so no bomodin se wo ye adwuma ne se de nyankopon no epe ye bobo mpaye na ye frase na enche bia ena yenua be ma brother Same se ne nsem bi bobai na obi personal issues no ya na me mpe ho asem ka lewum de be egu nyankopon adwuma ho fi de ya ye bo Yesu din bia because ye won krofo pi te se nkramofo wo hono wo mo ne kristofo enya adwene te se ye won krofo bo mo nyi bible kura ni ndi se wo de Yesu din edi dwuma na edam eba ho a wo ma Yesu atamfo enya asamatia aka de atia Yesu we na ma no yehu no nka me mfa me ho ebise Galatians 6:7 say de oni padua na no obetwa ahanti ye nyina no obi abesoa ono na de soa nka brother Same akoto nyom aka ne nsem a nka me nka mfa me ho bise Galatians 6:7 say adesoa bi a wa na abesoa nanso de wo mu ne say brother Same eso we gospel musician wo di Yesu di me di Yesu di enti se sintoba ne famu a de ono wanyi Yesu ni na ono otia Bible no ebetumi abu ye nyina ya nimtia enso ibe na ye baakofo su ene ne ban ye mompaye na ye mfrase ososo hene nyankopon batampa tumi nyina ye wode ya wani odin wa osoma adoba ya so mezi ana bewuji ye nkwa ye na nkensa na nkemfata nkekoto ye ntwena nkedi kan wusumu na so nanso wadom no homo braburu so nti na sabre te sade ye tie nei amenne adeche han epo ye so ebesua wasempa wa ma enyansa nimdi a ye betoto apapa so asori akọ nanso betimi aka amade wotie atiase adane afidi emtene ho a emo ne fiwa awurade wa bia leader akọ mu se wonche de Paul eka no ma enyansa nimdi ne mfa nka wasempa na de wotie so nyaso mfa so adumti amen yo minim se wonso waje so e wo hono mo na wo ba de ba akọ pa na mesre wo wo de invite nkrofo na share video no na afoforo so aso entumi entibi me pa wo chaw de etie nie on se ye wo osoma hodo bebrebe obi nyi Yesu ni tie ni yo wono wonam ne baabi te se de ayi Abraham ben Mose otoa no ke kan common sense afede o so de common sense no kra so afede wo sa de ko traditional religion abosom sem side na ne wura fi se abosomfo no enya common sense no mu use wo ho abosomfo so use spirit this how the common sense now we say beko ayi wona nanoma abosomfo no ela emudia fa se otimu say okonfo ye adwuma anya common sense no de ye adwuma omuom kwagi sikaduro wa akonfo ho no konfo ne ma wo no physical common sense be kire say wo wontimi physical enti ya spirit eno mu so yusu this how we say with the common sense dey ha ne na get say what's our fairly kura because traditional ayi religion anya common sense ena mo de ye adwuma dabi omo so yusu spirit sa me pa chaw ai komoni nyina nie yenua be ma brother Same we gospel musician
se me kasa brother Same nim nyom to a na meboa se me kasa brother Same oni talenta ye de to nyom a na ma anka no koro na ma anye fe talent pa se ye nto dwom emfa nto dwom no oh na nyemo de ti me kura no ye obi a me ka wo ma etie ne nyom no ehu bi pa na de etie ne se adwuma no a meme ne me enu nyina ya fa ato ye ho so no de me pese mi nua be ma broda Same de chiri tirimu ne na adwumu ne se adwuma no eye obi adwuma ye ntie ne ye pa na mebo ne nyo ne bi because nyom no ho komo ne ba bedie ti me da bo nyom na ya analyze anyum ne mo nsam na wo de me header analyze anyum ne mo nsam abu se enye atemdie keka na wodidi o abusisem pii so hono mo nso a waka onyum to woni mu ti mesada analyze anyum no mako wes no na ya di mu nkomo se de be ya beti ase hwe adwuma bi e wo wiase biara wo baga na ma public service for anaso mu a wo mu ye aban adwuma public servants no ye wo code of conduct esu bi emre wasa wo de ye adwuma saa na wo ba urade mu a mepa wo chaw nyankopon won short workers wo ti se wo fa ato ho so se wo be ye nyankopon adwuma nyankopon adwuma no ebi na me ye enyom to e na me to ai ensanka e na me ka me pretty obi so ade eye enyom to obi so de ye diye obi so de ye da so ne nkyerase ne nyina no 1 Corinthians 14 verse 26 no wose ye mane nyina anya de ema nkoso enti adoma kyade no egu ahodo 1 Corinthians 14 verse 7 se wona honhom no so wo ma obi enyom to adiye nyuma nyansasenka nimdie senka tade honhom na epe tide me ye no eye honhom no e na eyo saa nemom no se wose wadoma kyade ye kita wo no eye enyom to a enye wo voice no de no nko a o dabi wo wadwuma kese ye visa talent de nyankopɔ de talent ama nkrofo pii na aka sa shatawale munyum omo voice omo de to nyom no nya talent wo mo mbo secular music areas lumba mo mbo areas fo dwom no se ono so ne talent ye wo no talent mu no owo ene a de talent elisa wo voice da eno enkyere bibia o eno ti na Matthew chapter number 5 verse number 21 Matthew 7:21 ka say enye obi a wose me say urade no na be ko so ahenem nemom no de wo ye agya wo so no na pede brother Same ne voice in the head but our problem kase pa na de tie die sa wo si nyankopon adwuma e na abeye de a me pa chawo ene e fa se ochibi se wo adwuma ye Yesu ka se mi wa John chapter 9 verse 4 say esa yense adekye wo yi ye de osoma ye no na dwuma na mpacho se wo be ye nyankopon adwuma se omampanyini kura yi minister se omra me ye adwuma mo omampanyini no a ada omampanyini adwuma ne hyele nsa na ya hwe afutu a wotu no enti wo de omampanyini kura atem a enye yi se wa be react just like that se bo bi kasa etie omampanyini mpo a enam de bi ekuta ne nti no enye yi se obe kasa toto aye revenge just like that ye wo urade mu nti na se wo fra wi a John chapter 3 verse 5 se wo mfiri ensuom ne hum anwo bi a wontumi se nyangopa henenim enti wonam ensuom asuboso ewo ye ewo hon kununkunu mu enti basa na hom na aba betena yemu di se wo ye adwumtuni na wo to dwom ade ama urade a emfa nse wuti mu sa wo to dwom ne kekeo me pa cha wo ya de dwom kasa Colossians chapter 3 verse 16 Ephesians 5 verse 19 no was say ya de nyom to e kasa in fact the book of Psalms no ya wo Bible mu no ya esi chapter 150 no the book of Psalms ne nyina e nyom nanso ya hwe afutu a ewo mu hwe Psalm 15 was say one obet na nyankopon to madam mu hwe Psalm 24 oh enti ne nyina ya de a etufo eye papa na wo to dwom no a wo ye enwom to adwuma no the part wo Romans chapter 13 verse 10 say wodo eye emransam so die enti Paul di kakan e wo 1 Corinthians chapter 13 me ka kira anwom to for me di ka yo mo video dada
medinka yo mu teaching dada say ye wanwu to fo pi ono mu a omu didi wanwu to no ho but omu nya gospel musician because omu nyom no akutu obi anim just akutia na me wi a o katre ma wei sa wo so ni nyangopo be nante a o katre ma wei e wo so hwe ni yi bi wi a be analyze brother Sam enwom no Yesu enhom na Paul so e kan 1 Corinthians 13 verse 1 say se wo di nipa ene abofo ta kire mampo kasa na se wo ni odo a won sa hwe ene wo se wo wo hintasem nyina wonim de senka e man ntimi kwa yutu emepo na se wo ni odo a onya so mfa so bia odo ye nyankopon asam so die entu de opa wo se me prop ma ho de nyina kwa ma ahiafo na me ni odo a me nsa hwe edebe ne odo 1 Corinthians 13 verse 4 say odo enya ahokere odo enya ne ho de emfata odo emfa bone nhyane yam wodo enya ne ho de emfata enti ye kase wodo nkrabata odo ne nkrabata nyina ne say edi nyankopon asem so mamen sha ase wo ha hwe aya sometimes yes you forget about the attitude na ye he enwoma owoto no me pa ochew se komodew na me de aduane ebro na me de soma bodani ya wa bodam 20 years ni tunwi nyina ye tantantan na tada ye fin komodew se de na me de brodo ma bodani so mfamrewa untimi nka ncha me se me forget about ni pakona appearance na me nyi aduane ni ho fin be ma aduane nso ho nte sa na wo a wo ye senkani dumtuni wo bi a wo de onyankopon ho me adwuma biara no make sure say wo a wo to dwom no wa brabo no ele nyom to no ekọ entu be kan Philippians 1:27 na o se mo ma brabo no emfata Kristo asempa na mo fa ne gospel no wo ye gospel musician na e onye yo ma wa brabo mfata gospel no gospel wa it's about life ma wa brabo no ne gospel na wo to no enko brother Sam one person ohun nsem bebre tie ni ye pa o enka ye obi personal life e fa me obedia me ho bay me ho a e fa ne se wo be kan Romans chapter 2 verse 21 a o se wo a wo kirekire obi no wo kirekire wo ho wo ga asa nyame gospel no ne se makotam microphone na ma so organ na me ka kan nsem bia me pe se me to dwom da bi and I'm saying Colossians 3 verse 16 Ephesians 5 verse 19 was say anyom ya de to kasa ntikane no so obi kura anya aye otimi ko han ampadu no de aye ne ho nsem no ato dwom so obi kura ire ya ne bone a wotimi ko bo papa yonsen nyom bi na wo de apa na ire chew so obi pese o ka asem bi cha ne maame a wotimi de to nyom ohene bakisi se manya bibia mawa maame e ma wo ran wo se wae meto abedin na de achichiri wo hure o wotimu se o pese o ka asem bi cha ne maame na o de aye nyom to enti nyom ya nto ne tra akwa se brother Sam so called gospel musician ni binum no se wo munim gospel a e wo so mu hunu se ye nto dom kwa one se brother Sam se wonya gospel musician na de obeye bia no nkan fa ye ho except wono a sesi aye bobo na akwose jesi se wo ye blaster player wo mistake bia no Ghana ho jimbi because wo she wo ye adwuma no e wo blasters dimu se brother Sam ka se wo ye secular musician na shatawale mo monto nyuma chense enso ebe news dabi na de ti da brother Sam ka se aye news de ama na aye news ne se o se wo to nyankopon mo dwom oye nyame suro ni a wono se wo to nyame mo dwom shatawale mutimi to dwom no de this stone boy atem na stone boy so ato dwom de di yatem aye news de maye dabi nemomo no wo a wo se wo bo gospel music no ena wo se obisa ho se one Yesu no ofre ye ma ne ho no Fabita 2:21 say Yesu no owu da ye hwese wo se yeni nanamo ati ntemenum ye nyina Yesu na ye musi on question say Yesu am ni sutin le ban te say wa wo gospel music a wo say Yesu de adwuma na soma ho no wo su ne wo ban na wo de gospel no te say gospel musicians bi e wo mpena e ya asa ebi tu nro ebi winsa ebi ya de bebre malika ye ho video ti me ha me ho but na de ye about brother Sam hwe issues bi ba bebre say brother Sam ene oba bi hye ho no ade we nyina yade a egu nyankopon adwuma ho
fi pato mo de mo fa ho oba no abayi kan de opa no wokọ eno na nchen oni sisi amafo enya case mi wie ne maba ne de ne so hwe ma me ka se mi nkyere wo se brothers am free say gospel won ntimi ntowa enya force yesu mfa nwanhoma ntwe obi akinkyere mo adwuma ma no in fact wan fra okura no a wo ye obua pa ye adwuma ne ma no a oba wo problem ntu be kan Yuda 1 verse 5 wo se ebinum awie ho aba besem wo be kan Roman 2:21 wo se wa wo kyerɛkyerɛ obi no wo kyerɛkyerɛ ho wa wo se bo gospel no how much more na wo wabrabo no awie mu die afa yemu se ho this question the entia oba Bible mu a se onyankopon nipa bi ekoye bone a nyankopon twe na so ne se ye won krofo bi a wo mu nya nyankopon kyidifo ti se de sesi a wo ye nkofo bi mu nkwa asore kura ebi so mbosom obi kura anye Bible ni ada bia no o pe mistake e wo menum ye no ese de Yesu achi ne ho na wo de akanse bone atia Yesu entu be kan Romans 2:24 a o se ye ne a yesi ekura Bible ne ye to dom e preach no si abra bobi anaye ne ye bi ekoye fi a o se Romans chapter 2 verse 24 o se munti wo se nyankopon din e wa amama mu se de wa twere no enti fa so timu se it's not about me brother Same and amaka masem emfa me ho me pa chaw e fa ye nyina ye ho ewiase fo kro ase kwase ya na okase de me yonko na ye ne me woji Yesu de me Yesu di enti obi a wonye Yesu nie no me pa chaw o ha de wo ye o kanu a obeka se mo amose mo kwa asore mpo no hwede ye moyo mama nche odi enti a David ekofa obeyire no nyankopon etie David mpa ebo se wode bone ne beche no nanso abofra ne de nyankopon se obeku no yentie de enti a nyankopon Bible mu no se wo fom no a na abo ne mpa ye mpo a o make sure se wode punishment e de amount e was 2 Samuel chapter number 12 2 Samuel chapter 12 verse number 13 to 14 no na yense ne nso 2 Samuel chapter 12 ti hayo 2 Samuel chapter 12 verse 13 ana David ka che Nathan se ma ye awurade bone na Nathan ka che David se awurade nso ama wo bone atwam wungu aha David akofo obeyire ani abegi ne 10 wajatum se waye bone ana wo se ma ye awurade bone na awurade sisi nyankopon so asem na eye Nathan se awurade so ama bone atwam wungu okay onwo no bone na David ya akofo obeyire no ama amanfo a enyi nyankopon nie no wo mu akafo etie nyankopon ntie ha 2 Samuel chapter 12 verse number 14 wase nanso sawde asem yi ama awurade atamfo enya abusam akanti oba a wo ema wo no ewuo ena obewuo na Nathan eko ni fie woteye David aye bone no apachew ne nyankopon se bone de me de achew nanso enam bone ne adwama na wo boye no ama awurade atamfo enya abususam akanti nyankopon enu nti nyankopon se akora no obeku no ansa na ne bo ato ne yam enti akire se okura Bible so ye gospel musician na se wo to dwom a ana wo priti a de wo ye biase ntoba wo ni padua ne ho a wo mo ni nyankopon enya adwene wo mo ni Yesu enya adwene no enya asembo ne katia Yesu because of menom ye no wo na ma issue ni ye hu no asem ni nyina ne sei brothers am ye gospel musician what you so about nyankopon dwom me pa chaw Yesu na wo se wo to no dwom no Matthew 11 verse 28 to 29 no wo se monfa mo hawo ne modadwo nyina nto ne so na mo hwe no na mo nsua no efiri se wodwo na obre ne ho ase e wa akomam me pa chawo se Yesu adwuma na brother Samese wo be yode a me pa chawo ne wo adwuma yo se Yesu adwuma se brother Samese obeto gospel music dia ene wo adwuma yo anya sa this attitude there wonyan asodwom ne nto ho na wonkoto wi asodwom na nyankopon hu se woni ni taka bia e ba sa de obeye no enwu Yesu oni mase but the moment a wusi we nyankam se enwum na brother Sameto ye no senka ye shatawole ne to ya enka enye ni musu bia ma Kristofo na mum no wo a wusi we gospel musician na wo to sa adwom no enam na ye news because Yesu na wo to dwom no
me part of attitude bi a yesu show ha no ti sa wo so ye gospel musician na wo show sa attitude no a me part of ultimate asodwumo number 2 enye ginchina transfer fa we nya pon de wo pa ma Deuteronomy 30 verse 19 wo so de papa bone ne enkwa no wo asi wanim wo tu so de wo pe sansusu na Matthew 12:33 wo se mo madua no nya dua pa ne nso bapa ana se mo madua no nya dua bone na enso ababone na dua na ba ene de hu dua kro edi sa wo so bato gospel dia make sure say wo to no sa de ehon mrate 2 Timothy chapter 2 verse 3 no wo se mia woni hunu amane se Kristo Yesu sre nipa na obi nkosa emfa ne ho ntoatoa efie asetena semu ema ne nso osahenani na se obi di agro ko a ye manu nkunuma botire na mom gise wo ko no sa de ye ko no mrate em sa brasa me wo ofise wo joku Paulo se wudi agro ko a ye no nkunuma botire o e wo sa wo ko no sa de ko no mrate emra da nyangopo adwuma ho no e na wo sa de adwuma enya concert party enya agudie keke o ye mfa nyamesumu ni agro obi a reply me na wa wode wano aka keka ache ni mpokwa Yesu mpene na wa ye official me reply no me bo nyom de atia matamfo ayeka bia kire won brother Same we prove say on fatase auto gospel music we prove say on fatase auto gospel music she nyankopon yedi na chi no wa ya principal god o wonye nyankopon a wadidi ni paso keke it is also by na juma you careful so we see gospel music and now beto a you careful if you say we mistake ahe say the day you go gina blaster team mu a omo bo ne ma ne ho wo ba ma Ghana o ye mistake a eka Ghana o shegu a yesi Ghana 1 ye the day you 1 sa na abo gospel music so a ete make sure say we sunu ban no any gospel no ebeko said the Philippians 1:27 say mama mabrabo no mfata Kristo asempa na nyese ufiti ya no me ne ede me pacho hwe Bible no kan Amos chapter 5 verse 23 say wo ne ede no abrabo ntene a wo say yi wonyom to ojejeje no efrim so ko anontina 1 Corinthians chapter 13 verse 1 say so the nipa kru atakrema e kasa na asakofa abofo de ka ho na wonni nyankopon asem odo a won sahwe esu be na nyankopon ese atenefo nyina di as gospel musician se wonu yampa ye obone a Yesu achidini ya sho Messiah ba ya woni ne ya busua ya fa ne se boda samanyom no oto ye because of obi aka asem bia mana ye ne yenti or they reply no me pa chaw Yesu ka Matthew 11 verse 28 to 29 say ye hani nsua no hwe wo be kan John chapter 10 verse 20 ono Yesu master himself no o pretty obi ka che Yesu plain say wo honhompone na wa bodam me pa to Yesu otobo what is say Yesu ekeka bi kire won wan kasa wo yedi wan fi kura sa Yesu wei and now brother Same and some so-called gospel musicians and they have a long way to go. Papa. The same Yesu and now Mark chapter 3. Wait them person mekan. Mark 3 verse number 20. Yesu we na so beto no dia. Mon kan kira brother Same say hwe se wo ya ade ma anim gu asanye ono nko awo e ka Yesu ane obi a oje Yesu die bia. ISIS for kokum nipa amanfo gina so kasa tia nkramofo adentira ISIS is Islamic State of Iraq and Syria enti omo di Islamic ato omo so eni so omo ya de anya ya de omo tage nkramosom anso e bia nkramofo bebrebe to wono omo ye good pa e bi no ye good onu personally no but enam say obi di kramodin ato ne ho so no eye de fatanti omo se kramodi biti e bia Ghana ba bi din te se madamfo Sheikh Yabua Ghana Muslim Mission so no ba obi kodi bone a enam se odi kramodi na kodi yenti no ebi be kan sana boda Same so ya e ka ye nyina enti enam se nyankopon hu se wono no opponent Yesu opponent bonsam nkrofo e kata tia Yesu every day every time
kwade ya na onua Ben Mose eye obo se Ben Mose ka se tia Yesu ne nkwa wo no akofa adifo atrofo no nyuma bi omuye adentira because wo so kura Bible nti so use wo edo kasa I don't think na Yesu fraya ya wo be kan Proverbs wo be Awurade mu a won we na Nyankopon ma me no mienu because ye Onyankopon atamfo ho no ma always omo pe mistake e wo Nyankopon krofon e de akafon a kire Nyankopon Mebusem chapter number 27 verse 11 Yenti Bible sa one way na Nyankopon e de ma menum yenu said de be ya bonsam nya ho kwan kasentia Nyankopon Mebusem 27 verse 11 wose meba ye onyansafo na makoma atomoyem na menya asemebua de obome ahohra no wote da bia bonsam bo Nyankopon ahohra wo menum no ho ti Nyankopon asem na honhom so se Proverbs 27 verse 11 menum ye nyansafo na Nyankopon akoma nto ne yem said de be ya obenya asem bia ka atia de obo na ahohra nti ya beto gospel music fa so wotrim se won na ho wo to nyuma ma obi wo ye adwuma ama obi ente wo sa wo ye adwuma no sade ehon etia edam anan kan bia enimu mewie abe analyze odunya bodasame no nyom no maakom ensam na oyusu ye no me se enye atemidie nkwa no di ye abususam pin nso esafra ebia wa hye ne nso ebia won hye ne nso ye ba ye betie mu nsam ne da to Bible no ho sade be ye benya ntiase me se wo kan Mark 3 verse 20 ono a Yesu master himself no tie de course Mark 3 verse 20 wose na oba afie no na ne nkrofo behia ebiewa enti wantumi anidimpo na ne ho nipa eteye no wo firi ba e ba se wo betwe no akọ efiri se wo kan se ne tirimu eka no wote sa na ba John 7 verse 20 nso a Yesu nkrofo a etie Yesu no won bi kan se wa bodam no humbone Yesu ankasa we Nyankopon nipa esu we bi na wo sa woda na die otie pa amafo di Yesu atempa ba ni nyina chi no asanso etu asuafo no fo e wo Matthew 5 verse 11 say enhira ne mo se medi nti wo yem na otamu hwe se obi ebe ye wade afutu we medi ma ye nyina na wo Bible mu nso se obi ye wade na saade no eye wo ya pa na hyewa bo modin se saabre ni mu no wumie wano enkasa tieni ye pa ebi na brother samene anuanom bi no ya na omu nsa ne nso a always omu problem no hwe abufuo ho no me ho abufuo eba wo so a ayate say edam ketuwa bi eno control wo nipadua nti de na bufuo so no nti na Bible si nipa na bufuo so no woye kwase ya etubo se obi de abufuo timi ku ne yere ba the same oba no ko ware no abufuo nti na watimaku no biko abufuo ne bae no wantumi an control ne ho abufuo ne control no enti se abufuo ko ba na se obetumi ade ba ko so oye ni se oye okunu oye ogere wo bi ayi wade ama na yiwahi no de wo se oye ni mebusem Psalm chapter 4 verse 4 yenti afuto we ya hon kronkron edema menu mienu Psalm 4 verse 4 wose mubufu a munya bone munkasa makomam e wo modabre wose munkasa makomam wo modabre wose munye ko munkasa makomam modabre na munye ko woteye wose abufuo ni ba ye de ba de ye din nkasa wose ye din manye dai men kasa ebe sa wo try sa wo be kasa e wo abufuo mu a wo be ya ade a emfata adentira se abufuo ba obi so abufuo sa de kan nsem bi che na abufuo ba na wo ye din a tie de mebusem eka mebusem 17 verse 28 wose ojimifo mpo omwana no a wobunu onyansafo na de okana no tumu no oye hunumu nipa woteye Proverbs chapter 17 verse 28 said de wajimi mpo no se wotimi kana no tumu din a ye bunu nyansafo mama example ebia enipa be tete e wodan bi mu ana ba ko bi wajimi pa e wodan ho
Ene aka akira wo se jimefo bi pa wo dem honom nti kwane ko fe ne bra se wajimi nti nka akoye no wodi ne nyuma na be hu se wajimi ba se wo wura dem ho ne ni pe wo dem honom no obi aye kom no obi ankasa de wajimi no so aye kom a obi ankasa wo be no hu de wajimi no unhu da e kire se wonye se wonim kasa na asemba na wo edi na wa ankasa out of kasa enimu no out of kasa enimu no e na obaye ade a afei no na ama o problem enti Yesu ka asem bi ese wonsam so wonam bebu bem wonsam so wonam bebu fo enche bia e na yete yembra brother Sami issue ni so na me abe analyze na nyom na boye no na ya hade enche bia na yete sisila mafo I invite brother Sami on the program so am wako akoto dwom ama wabona som o se wonya vision na ofa aso ohun no se omo na som e na obo na som no me pa ochawo na immediately ya fan sheti mu se sisila mafo no nzo se oye nyankopon adwuma e na brother Sami se oye nyankopon adwuma tie rio di ha no yehunu nyankopon nkrofo mienu omo se mu nyankopon adwuma ti ha ye pa issue ni ko ba na be ka se wo nkasa wo ho mpo ba so ese wo react ya o reaction no ebetumi ama problem de bade aba Yesu ba ese ye nhwe ni suban ensua hwe obi bo Yesu asum Yesu ankasa wo ti se wono na wo sudi na chidi a mo we ye pa na we yamu na ni mase hwe John chapter 18 verse 19 eno so fani no bisa Yesu na suafo ne nkyerɛkyerɛ ho asɛm na Yesu bua no sɛ me de me kasa abefe me kyerɛ wiase na da me kyerɛkyerɛ hyiadan mu ene asɔre fie fa ko Yudafo nyina ahyia na kokoam de me nka hwee ade na mu bisa me bisa wona wote ye no ene de me se won hwɛ wo mu na wobetimi aka de me kan ye na wo ka saa no osomfo no mu baako a wogina ne honom no ebo Yesu sutro kan sɛ de wo asɔpanyin nie verse 23 na Yesu bua no se maka no bone a di bone ho adanse na se eye a adenti e na wo bo men Yesu mpa owo tumi na Nyankopɔn ma ne tumi wonyane awufo ya ngade nsenkyene no abra wo bi bo na sum wa abra wanya bone mpo no hwe de wo kan ye o sempo senkama ye obone a nka di bone a ma ye ne ho adanse na asema me kan ye ne ye de a adenti na wo bo men Yesu ankasa wo the same Yesu Isaiah Yesu edi na tie no yachi Yesu de ne koba asenu aso de dado akese ma ebubo ne nsem ne nan ema mojanyu no from awia 12 adikosi anwumra 3 adikosi awia 3 solid hours ne mojaguso air pram no mpaye ba akopɛ na oboye Yesu anome wo mamuku no Yesu anome na tamfo de Yesu kan ne se agya fafiri won na onim de we de be woyo sa Yesu we na brother Sami so called gospel musician bi to mun eto nyom de a ene munya careful ebia na Yesu fufuro bia won de ebia sa Yesu ne de woto no dwom a wo betima keka de wo pa akontokwa because Yesu wo be kan Acts 13 verse 8 going na Yesu de say wo be say eyedi ebia Yesu obi kwa na fa no ba Yesu wo ba 2 Corinthians chapter 11 verse 2 3 4 no a wose so be ka Yesu fofo bi hu asem kyerɛ mu ane asemba wofo a kyerɛ mu a na mu tie ne yi me pa akyɛw Yesu a Nyankopɔn so ma no fa no Yahshua Messiah obewu ye ewo Calvary bepo ne so ema amenu bɔne no sɛ wɔno na brother Sami ne sisida mafu ne nanu betu na hondom de ya me se omo wo long way to go issue yi ko ba ye me pa chaw me se ye behwe nwom no ye wi a ne ye de Bible di ho nkomo ne ya hwe ensem a brother Sami he kan ye no ne de akompe Colossians chapter 4 verse 6 am atu yemfo se be ba ho no asem ni edi nkan brother Sami ho nsem bebre ene woni wo yakoda ena sei woni ayi ohima jaki issue
tan say no kore akwa ba fa se wutirim say damage esubambɔ ne say yedoma say ntade hyɛbɔ mu ebe kɔ so ama Yesu ne de wo me pa akyɛw eye bebre ena mo wusu a ene papa nti ebetima ma Yesu nso enum agu ase hwɛ ena nkyɛn weda se eye sisiria mafo ena broda same bɔ onwum eti ano weda se enye ono no bɔ onwum ti ano no asema me ka ne se Nyankopɔn nipa o boss Nyankopɔn boss bo asase ni nipa edebe na Nyankopɔn aka kyerɛ ye nyina broda same ka ho abra obi mpo edi watem no ede na Yesu aka akyerɛ me no mienu Nyankopɔn asame ka nsɛ yentie ni ye pa Matthew chapter 5 verse 43 then Yesu kan ya ko kenkan simple wo bia di broda same atem amana ye ne ja be pa cha wo so obi na afọ odwuma wo ti na 1 Timothy 3 verse 1 1 Timothy 3 verse 1 no o says obi pa hafo dwuma wa pa adwuma pa na so de sa ohefo ne se enisi enya ho asem de ba de eka ti wano usu no ban wa bra bo nyina no nipa chake ye ewiase fo kra ka se ye fo bi as Miss Ghana nya na ho ofenko a ne ka sa nyina nso ye heka ho bi nya Miss Ghana is not about wa ho ofenko a said wo kasa atie nyina ye de counto ti sa so be Nyankopɔn adwuma to Nyankopɔn dwom ti a ene wo adwuma kese ye pa enya sempeto a Matthew 5 verse 43 ya fan so obi adi bora same kro atem ama ne bu afu ne ho ohu de wonye ne ho hwe Matthew 5:43 o se mo ate se wo ka se do oyonko na tan wo tanfo na me de me se mo se mo no mo tanfo na mo nhira won a wo pai mo na mo nya won a wo tam no yie na mo mpaye ma won a wo ha mo na wo tam na mo ye moja owoso no ema efri se o ma na wie pie ema nipa bone ni nipa papa Nyankopɔn wo tumi senka enkrofo bi twempra dia wusi a wade bakro no a enko mo awia ma won enko mo mframa but opo bone nipa eche ne nyina echi no Nyankopɔn adoye no o ma ne so abonefo nyina so entu mo so bi te bone mu pa wa ya afuo ne Nyankopɔn atonsu ade aguso ena Yesu etu yemfo wo Matthew 5:43 go yin say Nyankopɔn opo na tanfo nyina no wo samo mu mframa home wo mu aduane di omo mu nsuo enti wase yemo mpa ye ma de ye de be wo haye yemo mpa ye ma wona de ba de wo taye enti emfa ne se broda same na obi taa no na obi adi na tampa bi maada afei yenhwe enwom na broda same boye no aba a ewo mu na yenhwe ade before then abra ana ensem bi awreho abra broda same eyi sa asemoi epieye ese esisira ma plan ese obegu nanimu ase ewo ni program ase no ena esisira ma afo nso ekogina radio station anyutufo mienu obi a se wode Yesu di neto nyomo yentie do kan na yemidi nkomo tie dia brother same eka ye o ewo delay show eso ewo delay show so abra woni silama fu case ne baaye no delay show ni padom e na ehwe ebi kura nipa no wabo wasum fansa wa anyusu nimde e no no abo wasum fansa Nyankopɔn kura nsoma no ono ade ne pekwa na sia o ba bi keke ne obo wasum enya wanka so ohunhum kwa no obo wasum epa cha okotia delay show so no ena ono gospel musician no nso na reaction de o kan yeni me na was me body because ahun fit na so what I say obi a we invite me program delay say me na pese me ka bet em de say obi sam o say me kan na Ghana fo nyina ho say
Why invite me program? Me man, you know, manager friend, some men what do he? Me buy a big dynamic. Me Timmy sorry. So we so who dear. I so who do you see? Timmy sorry. Sorry, General. Sister man for your program o Kumasi Sports Stadium. I say me na me say me Kasabet. Me chira ma Ghana for nyina ho. O twem say ya o duru mani ma na o hu me anu gina ye. Wo ma pe wate. Ma pe wate shikuri bushiku. Eh, wo me do no ma yesin. Abza, Holy Ghost na pe macha. O nim baby am tie na se sisi na. Na afi me gina. Ba wo no tinsu no. Majiburi Pablo sa to biti o su mi pese meteto na me manager aso me mu se de be amenya de o su mi amenti to kafe no ba wona mani ahe de nti a menten to ya me manager na aso ne da me manager sum cheni mu na jo de kwa shiampanyini shikuri bush you know what ele who pese who go mani ma se anaze no what Timmy hilarious what Timmy di go from na se ma make nyame ya merete no de enso oguso me de odi aduro ba ya wuntimi mi what Timmy go from Joe we ni asemu a eye bonasame e de ko reply e no ke kan nsem ese sisi amafo eyusu aduro ene ade fa se otimu se eye gospel fo mienu o obi aso oto asodwom Cecilia amafo so se ese anwene ho wa awurade mu ede ne prayer group obi Matthew chapter 5 verse 43 omu ye very disgrace to nyam Yesu akidifo okra keke ade Yesu na mu omu nim de omoyo na Cecilia amafo so afa ni prayer group obi Matthew 5:43 say sempo bra samempo ye wotamfo ebia wo bo anaso mu no ono kra nso emfa Yesu adwene ana onso ye wo say wo di juju ni ade a me pa chaw de Yesu ka Matthew 5:43 say ye Nyankopon ma ene se babo mpa ye de amade ye mpo o hawo no wotete wo no yamfa nsa boda same kra no ka fo chew sisi amafo a hwe de ono so ko kan ye after the course no Abusuade Isilama foka nyina no one brother Same o siade te brother Same kata maso wo bra ne ma osu furo o empaibo mumpo e na wo kasa no na ana awra ko ne nipa ya na follow san krofo na mente wo mu ase wo de ye nto aso ye wi brother Same nyom ne so me pese me body point bi na nipa hunu sem last me ye video say so called gospel musician bibli hono ma omo nto gospel wo de ye ntie de Isilama fo on the prayer group empaibo mu no wuwu ni mojom edeba na obi wa na opa de che no preacher me preaching adoma chede ti se me ka kire obi se wuwu ni preaching na Nyankopon yi hon kronkron da mama no ba mete bible na se no efiri mu wi a busa ho se metima ehun preaching biom da bi wo de entie de okan ni biom
enti abusia se yemfa de omo okaye no ento ho na afei no yemra onua broda same so enti obi anim pefe se issue anase entawantawa eda sisiramafo ene broda same entem a obi aye awe broda same so ye gospel musician e pa chawo yemfa ne se edwom na wo boye no yemfa ne se obi akora anye no hwe endwom no fa so be ne wo so ana wuti edwom no mu a o ye direct answer adanse e de ama obi wuti se wo ka asem bi a direct warning to someone yentumi nkyere se eye wei anase eye wei but yentie brother Same nyum ni mu no ensem o kan ye wo mu on se me ka se brother Same abra onya accident no presenter be ka se accident no we nya no no na header eye fake eno brother Same won live video mu odidi presenter na asem odidi na tem basa esu be na eda na di as a Christopher we me yehunu se de la na meka se ye wanyotofo pia wo moto dwom no se ekom na de no opa aduane bi adie but omo nye nyankopon ko wa from so monto dwom ti o moto dwom no keke me pa chawo ye be anaze brother Same nyom no na ya hwe ensem a ewo mu no na yedi emu enkomo kakra enya botre pa na yenti ani monyami ya menye ye diesla wo dia gani oni no asense profodi me pa chaw the first point ni ni wo de me pa chaw mema ya abosi abo akọ ye bo wi a afeni asaba be analyze ni e de honhoma de ato honhoma de ho ahwese dear brother Same ka ye no e pa chawo me se shatawale na to sa dum wo ya nkanye news o se sa akode ye mu na toto ya nkanye news ba se gospel musician a wo se we nyango poipoto nyan podwom na atonyum we botae ne se wo bi aye wade na wo nte ase enti o reply no na o reply no mpo no wa nkogina ba bi ne na nkasa wo anu why reply no in the form of music na ya adoma chede de ama wo no awreho yenti edwom no ye wi ababa yachi ni asa wa aba be chire mu ye pa me pa chawo em se ye tie dwom no emunsem no
afei sade Paul kan ye no me kan de ntia Paul de ntia me ba be analyze anyum we say no 1 Corinthians chapter number 2 verse number 13 verse 14 no o se onipa wo okra mu no Nyankopon humade na no nkwase asem na ontumi mpon hunu mu efiri se wobu hu atan honhum mu na onipa owo honhum mu no de obu ade nyina atan na ono de obi ya emu natan o se de honhum mfam no obu ade nyina atan na ono de obi mu natan nti se boda same se honhum mu de ade ono wo ye no ye de honhum ade ebe toto honhum ade ho ni ahade If it's a 1 Corinthians 2 verse 13 say, or sense of the yakano, and yen some of the dependence are church, the moment the home no church, no, neither home dear at home dear. This is about some a gospel musician, and our born, no, our gospel counsel. Yet the home dear, I have Bible, I have a tone you know, Honia had there. Because John 6:63-64 was a seminal, I home. And here the other to an email near her there. Yen shat, but a salmon, I say. Na afei memfa ne ma ndoto enema ho ne nhwe ade ani monyami ya menye ye dia so dia gani ayampa o se ani monyam amenyan ye di a wo de aka me hu ayampa Nyankopon wo be kan Psalm 127 also Onyankopon si dan na odensifo ye kwa wa anwen kro no so a de wa wen no ye kwa nti animonyam a wanyan ne sika a wode aka ho so na de ma wo na wo mfra mu de a ne kan no ampa wode sika aka ho ai Nyankopon ona animonyam ewo no de anya bia no de wa bia anya bia no se ye papa efra Awurade achade pan de nyina efri han agya ne nchen ye ntoa so Ose ni monyam Onyankopon de ma no enu nti no wo sese samedin okay yamfa ne se eye animonyam bi na Onyankopon de ma wo eye sampa na ye se wudin nyesa hwe na wo yamfa ne se ye animonyam Onyankopon de ma wo adwuma Onyankopon de asa wo nsa wo nwom to nti ne ye se wudin enu nti na wo bu afu bara same ene nyame so munya nti ase saya sana tede da sa obedi Yesu achi abe Nyankopon adwuma abesuro edin bodia me pa cha ene na utime Nyankopon adwuma ameka asam nkyere boda asam straight don't ase obi a oso be politics no onstru atem didi o because him say part of the game na Akufo Addo bia radio no pa bia wote se yedi atem pa but one the choose so be say adwuma no wote ase o man pangini dada mahama obi radio wo hu say MPP for di atem pa but one kasabi ko woni mu say sa na adwuma de ba de etie one person we na tema obeja politics akotan ba bi obi antumi ya no hwe sa wo se obefa Yesu adwuma ato ho so abesuro din body a me pa ochew ene wo problem onam no wo say samedin Yesu din kura obi say na wo wudin Yesu din ben mo se mo nto no mo say Yesu din what say Yesu atoja frisoro aba bese won da bi because Yesu did na chi no we obi a hwe don't Luke chapter number 9 verse 51-57 Jesus mesiafo 2 so mun kwa Samaria wo mu kwa ye no nkrofo bi anye Yesu anum asem a ode soma wo mu no eka afon kire nkrofo no etia Yesu ana wo ba Yesu nchen sa Awurade ye kwa ye no wo ma ntie dia ye de ba ye no ye ba odi kura no mo se wo ye hwan wo ma mfi ye entu pese ye kasa maja frisro be se wo ma na de na Yesu kan ye o se wo kan suafo na nim se monim hohum kura ma ye ne dia onipa ma na ama se obesei enipa kra ne mo be de be obeje wo nkwa hwe o kwa kotu burobe abesuro ateche wo betu galamse abesuro anwea ho ebe ye ho fi
e brother on the brother who adwuma ye adwuma wo ye nti ne ye se udin no obu afu ye mra bible mu ye se udin edi be na udin ayi brother Sam aje obi nkwada nti ye se brother Sam din po na de be na aba brother Sam din ebetumi amade oye bone no ne ho afi edi kronkron bi te se ya so Messiah mpo amanfo ogu hu fi Yesu aye din wo se udin na wo se obedi adin gidi pankwa etumi nye nkwa etiti de Yesu kaye na ti ase e wo John chapter number 15 John chapter 15 say samidin uzbe so din say na ye preacher no unim ai omo ne ye nya adwen no obi timi frew unim se otimi ka kire obetima frew afaya ahase no bofo di watema mitimi edin tie nipa no awie ba ne ka de obeka later no a obeka de obeka bia be wie no a memeba mu no oha wa mene ne ka se wa botre so na afei no ahase I'm sorry for what I told you no ahase I'm very very sorry fa wo nyanse nyampon de ama wo no fagi na bufo no fatofom na asomdie mra mabusam se wonipa kwan so awurade ani a omanetamfo mpo ne ntamba asomdie enti yesese wudin no mepa wo chew fa se wutrim se Yesu aka asem bi e wo John chapter 15 verse the number 19 me kan me ati me ha se 17 yenti me se mo se mono do mo ho se wiase taamo a mo hunu se wata me kane ansa na e taamo se mo firi wiase a enka wiase beda ono ane de na se mo mfiri wiase na mayi mo afiri wiase nti yenti na ewiase time na mo nka ensoma meka mekere mo se akho ansi ni wura na se wotame a obeta mo nso na se wodi masem so a wobedi mo asem so na ye nyina no medi nti na wode baye mo afi se wonim de osoma ame no o se Yesu kan ye oso no Yesu na kasa mbo no yeta no ti se yemfa ne se ya mpampo ebi kura brother Sam mpo de wo watem de bi na akodi ye na obi nso reply wo na ayawo ya empo se wonya boni bia o ana obi mpo se wudin pa Matthew 5 verse 11 say enhyale mo se Yesu dinti woye mo na wotamo momma mo ninyi na makatia so e wo soro na saa na woye adifo edin kan no se wona nam ana wo se samidin edin papa bia ye bo a abofo mpo sore wo soro esalutu ti se ya so mize a Yesu din anu mpo ye se Yesu din Yesu ankasa John chapter 10 verse 20 obi say Yesu abodam Yesu anka word edi baba we yo edi ya hotie edi kronkron afiri soro baaye edi brother Sam ene ayi obedi amankwampo de ya wo ye ne de to ye ba Yesu mizi ani din de edi firi soro ba fo na de firi soro baaye straight enu mpo obi kasetia ba Yesu obi mpo kasetia ye din Matthew 5:3 say bompa ye mpoma de wono mpo we de bay o ha wo no se nyankopon man de ba de adwen sachara enu ani se wonam no wo se samedin se enu nti na oba ba reply ni pakro no okay all ba reply ni pa no because of all say within 2 Timothy 3 verse number 12 say wana wo pese wodi nyameso mpa etena ewiase wo asaso nyina wo beta won eni se wo adwen ya wo se obe nyankopon adwuma no be pese ewiase beda wo de ya Yesu sise nipa nyina kro akasa mo yi a monue se me ya live video na wo bia beba no bia ka me ho asem papa nkwa akra no a ene kro asa ya asem bibia no wankasa yi Galatians 1 verse 10 Paul sise me so nipa ni a menya Kristo akoa nti se me priti bi na manfo kanfo me na mabusa m question se enipa e kanfo me nti wo soro so saa na e kanfo me ana enipa kanfo na meje nti wo sa me ye de me so nyankopon ni nipa ni nti ye se wudi wani obu afu ye di watam obu afu saa ye nti de Paul kan ye e bia brother Sam wa anti ase wa anti de Paul kan ye na se 1 Corinthians chapter 4 verse number 11 going was it edibesi don yimu ekom ni sukom de yen na ye dadeja na wo bo yen ye ni ba bite na ye brade ya yensa eye adwuma 1 Corinthians 4 verse 12 na ye brade ya yensa ye adwuma
woya yen na yeshira na wota yen na yepene so na se wo se yen din a yenya aka wote de Paul kai o se sempo yedi ye se Paul din a wo se wonya aka da na se odi Paul atem na se wota no a wo se wo pene so adentira sa na John chapter number 15 verse 19 go yin Yesu kai wo de wo ye se udi brother same enu nti obu afu we kire se ni Nyankopon adwuma na wo ye wonim Nyankopon adwuma pa kan na wo nte ase adwuma ni mu dia ene ebo se ye se udi wo Yesu nti a woni problem ye nto anwom no so owie no de tons andala santala baba ntu ba sa o che se hon kronkron na se di nipa na de obaka na atem di bi no tons na wo ka se ho no mo no o ba sa o che se hon kronkron aba so se di nipa ko atem ana owie wa wo de o personal bufuo ebedi obi atem no wo de hon kronkron be taage wo ho andala santala baba that's how o ba so ka se tons that's how our friend say tons ndikata on kronkron na sidi nipa na tamti wasaka tons e de ato na nipa no egu boda samedi awrago nie am se ba bia ho ya ne kwam se na ya aso da mu e na wo di atem na wo pe ba bi mpo adi obi aya de atie Nyankopon asem adi obi atem a na ya aso do fie yenko Jeremia Nyankopon pom preso se obi aye wade obi ni bi atuaka na wo pe ba bi akot reply obi wonwom tuo mu a na Nyankopon fie Jeremiah chapter number 23 verse number 11 wose na difo ne asofo ne nyina ye nkonkonsafo me fie mpo na mahunu won bone Awurade asem ni woteye o se ye wo difo bi na asofo bi ene nkrofo bi a o se ni fie mpo na wahu ode ba de won bone e baba ne sen na wo ba bi akwa reply obi e wonyum to mu de anya etie Nyankopon ache de na wo koye se ade wei e wo Nyankopon fie wo wie ya o se antara baba gese kire se won kronkron wo so se reply obi ne fa ba enyum edi na tem sa ei ye we yo na Roman 2:24 se munchi wo se Nyankopon di wa mama mu ene de won kwa asore kura no ete de boda sam ye ya odi Yesu atem hongo kura ba so aka tons ase ho nti di atem ko adeti nipa di bone obaso de Nyankopon bata ne ho so no policy ade ye no ye nto anum no so mesi ye alazi mu nsem no nyina bombo no ne enipa fun ene kansen fun me pa oche wo brother same adabraka se wasofo bi emfa bible ntu fu se de kasa na wo kae no eye blasphemy eye blusam de a mi obediaman kwa me ka kire brother same ebe ye apebre na ye fasting pa emo oduro fa isre bone fache nipa fun ene kansen fun ei bra sister nipa fun na kire se opese o kire me se Nyankopon no ba asase a wo bo nipa no obo nipa bi a ye fe oye nipa fun me pa to nipa Nyankopon bo ye no ye ni fun wom Genesis chapter 1 verse 31 o se Nyankopon hwe de obo ye nyina na hwe eye papa se Nyankopon bo nipa wo tie o na ni afro wo ya apate o sade etene ewo ono onwomfo Nyankopon ya wona ni so no ana oyoye sawo kase nipa fun a na kase o ese ni de won deal with nipa ne character ye wo esuban bi a esuban bone ene le betse nipa mu ema nipa ne de yenye ti se Nyankopon so ma asenkafo kase ye nsakere mfiri ye bone mu
na kyerɛ sɛ nipa no bɛfiri esubanbɔne no mu ba nipa nyankopɔn abɔ wo de ye ne nipa fon hwɛ wo ka sɛ nipa fon a te sɛ de waka sɛ nipa hunu ade yɛ fon bia yɛ hunu Matthew chapter number 5 yankɔ hwɛ asɛm a Yesu kan verse number 22 na me de me sɛ mo sɛ obiara ne wobɛfu ne nua no obedi atemumfo na obi a obɛse ne nua sɛ raka ɛne sɛ onipa hunu no obedi fo mpanyimfo tete no ase ne ye na obi a obɛka sɛ ɔkwasea no bedi fo akɔ ogya ama ne hunu kom wote Yesu kan Matthew 5:22 sɛ wa obɛka kyerɛ wo nua sɛ raka ne nkyerɛ ase yɛ nipa hunu wobedi fo ɛwɔ atemu da mpanyimfo tete no a asi akonwa na edi asɛm no die ntie Nyankopɔn abɔ ne tiri mpɔde nipa ba wiase anwene no ne suba ne nsa so na wo fa no nipa fon onipa bia oba wiase bia no Nyankopɔn na de ne firi ayi ɛde ba asase so Nyankopɔn abɔde ɔbɔɔyɛ no pepa akyɛw ɔsɛnkafo chapter number 3 verse 14 sɛ ade Nyankopɔn yɛ no ɛnna bɛtena hɔ daa na wonka ho bi ɛna wontimi nyi bi so mfirim na Nyankopɔn yɛ ɔnema sɛ yɛnsuro no nti oboni pa bi ne ho ɔfɛ oboni pa bi ne ho nyɛ fɛ oboni pa bi wɔ yɛkyenten oboni pa bi wɔ yɛtiatia oboni pa bi wɔ yɛkɔkɔ oboni pa bi wɔ yɛtuntum sɛdeɛ ɔno Nyankopɔn no ɛpɛ ti sɛ woka sɛ obi yɛ nipa fon a ai o de mamemfa mra me nipa ye nipa ye life mu fa ne sɛ wo abere asidan na obi ka sɛ a edan fun be ni sɛ wo na wo ye edan no a wo be feel sɛ anasa wo ye sign writer now the pencil draw aye drawing no obi ka sɛ drawing fun be ni a wa wo draw ye no wo tia wo be feel sɛ wo ye fitani na sɛ wo ye ka no obi se ahwa na ye ka fun sɛ na wo fitani no wo tia wo be feel sɛ it is a problem e wo ka na ho abetimi aka ho asem but to address a fun de na kesa wo de ko de ono ye ade ne so osi nipa fun ene ka nsem fun in the first place of so che say ye we nipa bu asase so a omo ye nipa fun nti se wo kasa hweriye eno ti na Colossians 4 verse 6 to say mumma mo kasa ahomre nyam da bia enchini wo mu na mawu sade mudi bebua obiara ti makasa ahomre nyam enti se obi si dan akasa dan na dan fun na de osi ye no otena ne befudi a se Nyankopɔn so abonipa na akasa nipa fun a Nyankopɔn te ya na ni bagi ana na kasa wo di Nyankopɔn abode atem Jeremiah 18 no verse 3 going Nyankopɔn ka che Jeremiah se sade dɔte yete e wo nwomfo nsɛm no saa na mo nso mo te e wo mensɛm e kyerɛ sɛ ye Nyankopɔn abode enti obeti ma boye sade wo pɛ bia eni se character bi ama obi ya de bɔne a yɛmfa nipadua no mam sa wo nipa na nya adwene na wo di natam a na wo di natam wo se ni tika kraka but obi so ti sapa so the same to obeti ma yesa o se ni boda same se ni pafun na kan semfun e pa chaw mama nkyere boda same ade bi empanyimfo bu be se enya de adwene pane se nko ahugya so ensemfun eka ensemfun ka no so be kan ensemfun so bebo ebrabone so be de emfata no enye ni pafun na yesa wo eye honhom bone enema nipa ebo brabone enye nipa ne pe ne senti na Yesu te ne nsa se de bobonefo eha no no a ema ne kansem anye papa na wo ye de nye papa no Nyankopɔn se wo ma ne nche ne wonye no hwe ya woni ma bebe on ya woti bia bo no nipa no wo mu a anye nipa o eye honhom bi na eha na wo ne sa
ti sa nipa no yedi natamo wo hia ho mpaebo ti na Yesu kire ye se ye mo mpae ma de wo haye ebi ha na wo haye o ha wo no ha na wo ha wo no enye ne pe ti sa asam ka obi kasa ye bon na se etia wo a enkasa nipa fun na kansamfun na mum no kasa ebi a obi na bra bontene no e no betima kansamfun sa na Bible no so ka e wo James Yesu kwa kan bi wo si dua pa so papa na dua bone so ababone ba nipa dua na nkasa de me pa chawo ye ni nipa dua wo ye fun o abode de wo nya fun but won bi na abehye ni mutumi bi na e control no ti say na Bible ne se hu so onua bi abra abanya papa no okeka ka nsam anya papa ida sa baba ka so nipa fun no bua no mpaebom ye ntie quotation no e wo ha bua no mpaebom so yo maame a ti na me sa mpaebo na asofo bi kire mo no eye mpaebo bone e na me bitutuo pe wo ye maame akuno wo ye papa akuno me te ko mabusia mu sa mpaebo we hwan na kire wo Luke 9:51 go yedu se wa amasa wo be se nipa kra wo be ji wo mu nkwa endi se hu nua bi ebi of 1 year ago na nka wo so ti adwumamoni mu anase na wo so ti boni mu ene ye hu moboni adom atfre wa ba Yesu ntan a wo de wo tutu akobusu ba kokum hu mu da so ati boni mu bompa ye se awurade nye won 1 Peter chapter 5 we na se onua bi ti boni mu wo ka na ma anye papa 1 Peter 5 verse 8 wose na mumma moni na ho na monwan efri se motafo bonsam no nam sejata obobomu epedi obenya no amene na ono na momfa gidie nyina ho pintin si no kwan efri se munim se amanehunu kro no a ene wode ato won munua no ma wo ewia so se wonhunu wote ase etie won krofo bo no ma nenum kasa enye de oba bi muni kunu ebi atumi bi na ha no saa ti sa nipa no o se ye amanehunu na bonsam de ato krofo bi so enye de bai wonhunu ti na wose ye bompa ye edema wo mo no biko bi ha bonsam na ye ne saa nya ne pe nya na nia nya na adwene da na ko obi betimi aware wo ba na ko asa atwese kan akuno nya ne pe bonsam na ye saa enti nkaso ye nipa fun ye ni nipa fun wo ho na wo no bonsam no a okwose nipa akoma mu a John 13 and Luke chapter 22 otemi kwase Juda Iscariot akoma mu ema ne koye Yesu maaye no the same bonsam betima be so bi akoma mu no ama na ke kansem basabasa timen ka se nipa fun ne kansem fun ne mum no se bonsam eba omu a na betima kansem a enya papa ba wo nipa duane de wo ye nipa fun nyanpa mu ni emo nipa fun bia wasase so na body nyina eye pepepe enti de bonsam ha no yentie 1 Peter 5 verse 10 wose na adom nyina nyankopon wa wafra mu aba ne da animonyam mu no ewo Kristo mu no ono na se munya hunu amane kakra ansa obesiesie mo pe na obema mase atim na obehye mo dene obema monya enyinaso ono na tumi ewo ne daada enti se wo bo mpae a no aka no mpae bom so obema sa nipa kona sa de bade atim ewo awurade mu ti se wo adwen sa kire mu a wo nkase nipa fu ne kansemfu 1 John 3 verse 7 to 8 say dia oye bone no ofuro bonsam ana do ye papa no ofuri nyagopon nti dia ono beka ensem a eye bone eye nsemfo no onye nipa fu na emom no eye bonsam na ama no ye sa nti na ohia menumenu ye mpaebo nti na ohia ye mienu ye di ma mpaebo se de be ya na niso be de no mama for example hwe nyankopon adom na wani hu ade a de nyankopon ase na bo a wonua bi a wote sum si nyankopon so wani hunu han ne sew na mendome no na Yesu moja nka wanim na ho ahwani hwana che osan paibo no nipa fun ne kansem fun ei asam na no mo emodu wafa obi abufuo ho di nyankopon atem wafa obi abufuo a obuafu no ho di nyankopon atem yawa second Timothy na yenhwe ade wo ho 2 Timothy chapter 2 verse number 24 verse 25 or say ti haye 2 Timothy 2:23 was na enkwase akyinidi a won fa nsu ahwe no de gu efiri se wunim se ede wokon ba na ensa awurade akọ bi se okon namum esasa wodwoma nipa nyina wote oyesa oya awurade akọ a ensa sa wokon
ana wo ham nemu ewo se wo dwoma nipa nyina nti wo se ma onum kasa emra nyam Colossians 4 verse 6 da bia nchini wo mu na mo se dem de bebu obia hwe James chapter 1 verse number 26 o se obilu se oyenyamesom ni na wan to ntakra manareka na mom odada na koma ni nyamesom eyekwa se wanti man control kasa unyamesom yekwa se nipa fon na kansemfo 2 Timothy 2 verse number 25 wase na ode ojo kasa kire wona no di asie no ensem mu se ebia nyankopon be ma won adwensa kire akono kuro ne hunu mu enti wonua no ebia ono wodi watam no a bonsam ha no Bible say 2 Timothy 2 verse number 25 going wase wo na we nyankopon nipa no wodi ojo kasa kire wo mu a bonsam eha wo mu no se ebia obeye dai obeda no wo mu aba adwensa kire mu 2 Timothy 2 verse 26 na won eni so adete won afri obonsam a wache won se wonyo de wo panu fidiem tie won krofo bi a obobrabo ne batnya ne pe bonsam na aye no sa ti Yesu ba se obese bonsam adwuma enti hwe suban ni pani kuta amfa nka so ni pafon dabi yeni ni pafon wo ho sa ne hu ofo sa ne hu nyafo we nya opambode wo bi hu ofe na brabo etene obi hu ofe na brabo nya papa obi hu nyafe na brabo tene obi hu nyafe na brabo ntene eyesu ne ban bonsam timi yusu obi a sa wo hu ofe o hu nyafo wo ye tuntumo wo ye tietie o enti yen deal with character na nya personality so deal with personality a ubedi di atam saa ai pampa so obi a ema yentwa ne kasa no so osi nipa nanim ohu no ena di ensen hu no ma men sa ntie bio sa me na mante ne yedi a dia nanim ohu na di ensen hu no ei sa dia nanim ohu no na di ensen hu no Jege so obi a obohu se wodi nsenhunu bia no e na nimo ohunu bro same we de wanya na wrong kura hwe na ansa na bonsam be ye Satan no o ga sa na no oyo o ga sa na oyo obi a na nimo ohunu ho na wonya fe hwe ye pa chaw ahofa de emfa suban ho ti na mpanyimfo akora ka kire oba a wo kwa wade se mu abo anya papa anya sa wa ho ofa de obekọ na osuban de waba enti obi onu ma ne hu papa ba no ni suban enti nyo obi a wodi nsenhunu no ana wo ya de nya papa no kyerese na ni mo ohu obi hu papa ba ne suban ne papa mebusem Proverbs chapter 31 verse 30 o se osuo wa ye na ada ahofa eya huhudie enti ahofa de emmem wo character mu character nko ena yinko ahofa nko nti wo ka se obi ani mo ohu na di nsenhunu na aba ento hu oba bia ne hu ofa pa so mu ne kunu hu oba bia ne hu ofa pa so ne suman ba yo oba bo no ma hu ni sa ne hu nyafe ba o good character ne kunu nti ne hu jai adentira mebusem Proverbs 31 verse 36 ahofa oso wa ye na da ahofa ya uhudie na oba wo suru awurade no ne beyi na ye etinya ahofa na kire sa wo ye papa na onye papa obeka se de ni mo ohu what man na bold aka say obi ani mo ohu sa wo gidi ni nyankopon abode na ehu na obi kura ye ka na aka say kai di ehu a kai ura ne tia te se woni ho an eham onipa bi suba na wo kan ni mu ana say o deal with nyankopon abode ye go ti Isaiah de woka Isaiah 45 me patama me ye na ya nkwanko fa no me bi ama yeso Isaiah 45 verse 9 de one na nyumfo ham no e fam chemfe no onue verse 11 say Awurade ize nyampon sie ni ene onyumfo no sie ni ene me baba no mumisa me
na mo nkyɛ me de amenya wo mensa na adwuma ho tu bɛka Romans 9 verse 19 to 21 no a ɔse ɛnɛ abɔde a bɛka kyerɛ ne nyɔmfoɔ sɛ woni mu te ebi na bɔdasame kan de ne mu ohu ɛna ka ɛna di nsehunu na ka sɛ nipa bi a odi nsehunu bi a na ne mu ohu tika sɛ nyɔmpɔn bɔ na ho nya fete sɛ de ɔno bɔdasame hu so mu ho ɔfɛ ka sɛ ba almes ya bɔ sɛ bɛdi nsehunu abu nsɛm bɛ ni na kyɛ sɛ ya bɔ ebi kura na ɛdam no wɔde wɔyɛ disable nya de ɔpa no na mmom no de ɔbɔ wo na pɛs ɔbɔ wo saa hwɛ mame ka sɛ bi nkyerɛw John 9 verse 1 Yesu na suafo nam no wɔn nkɔto ni fra ne bi na yɛ wo ne nyinaa no na wɔn hu ade da ɛna suafo no bi sɛ hwan na yɛ bɔne ɛyɛ papa na nasa de mama nasa ne papa atema Yesu kan ne sɛ ne maame nyɛ bɔne o ne papa nyɛ bɔne ne mmom no sɛdeɛ bɛyɛ a Nyankopɔn ne monyam bɛda adi nti ɛne ɛbɔ ne fra ne yɛtumi de obi ba TV so wotu sɛ na afono baako sɛ ahona ma obi kura ɔhene baako pɛ obi kura wani baako pɛ ne nyinaa yɛ Nyankopɔn abɔdeɛ ti menka sɛ nanim ohu nti no gyanim ohu no na di nsɛhu no dabi Nyankopɔn no ɔbɔ ne saa di ɔpɛ no ɔyɛ diɛ sɛ ohu anya fɛde a diɛ brasamba sɛ ɔkyɛ ne sɛ yɛ ba wo sɛ bɛdi nsɛhu no aba na wo ne hwan ya akɔto Nyankopɔn abɔdeɛ ho wo ne hwan ya Nyankopɔn abɔdeɛ wo kɔto ne ho hwɛ Isaiah 29:16 abɔdeɛ wokɔka ɔba adeɛ ne ho asɛm obi abɔ na adeɛ no Isaiah 29 verse number 16 ɔsemudu tubu si enwoma tirase wo bu anwonfo sɛ dɔteɛ na ayɔde aka akyɛ ne yɔfo sɛ enyo na ɔyɛ ɔme na anwone aka akyerɛ onwomfo sɛ onim de woteye ti de anim ohun ne di nsɛm hu na kasa wo kasa nti wani munya fɛde a na wo bɔ sɛ bedi nsɛm hu no kyɛ sɛ obi a ɔyɛ papa bi a bɛkɔ heaven ne yɛ de ne ho ɔfɛ sɛ mete na sɛm na se yi a sɛ no bɔ so ɔkyerɛ awreho ahoɔfɛ nko ɛna suban nko obi ho ɔfɛ but oni suban papa obi hu nya fɛ osuma papa suban ne hia nti Yesu se yɛn sakra ya dwene angasa sesa onipadua obodi wanga na change no adwene na change no ohu ɔfɛ ba wetu suma bɔne ohu ɔfɛ betu suma papa ebesi on adwene na wasakra no fm ɛna tie yɛn to aso ansa wasa kan no kan ho nipa hu edi nsɛm hunu no de nanim ahu na ɔkɔ mu asa no saka nipa fon na kan nsɛm fon yankoi ɔhu de di nsɛm hunu de se apro de se nipa wate de ne se apro no ene se nipa oh brother Same we de me say we e was so head akoye mpa ebo mu de ne papa ebi sɛ waka sɛ tia enipa bia hwɛ yɛ won kwafo bu ono mu a na ne po ebia ba bia ɔtena ayɛ efiri ne mofra se nyinaa no so ho ebia suba bi yɛ ka sɛ me pesti a no o dwane o no wadidi no o mpesti no wadidi nti wanyini no ne se no enye fe enye one pɛ ebi kura na bia de wo do tuwe ne ade no eniema bi ebia yade bi kura yɛ ne se fo bi abɛsa abosun bi abɛsa nsia bi enti sa wo de brush kura ka ne se na ene ya obisia proper but a good person adentira se obisia po se ni obia ne sia pro na ko bi hu asem nti obo so kire se enti ehu obia na ne se nya fa te so konkonsɛ ni oh sa wonu ya bia ti sadda na ya na se yes a wo se ye wo dental problem yare problem obi sinto nti so ka se wo bi sia pro a de ne sia pro na keka nipa ho asema na kire se me hu obi na sia pro biara de obo so ka kire ne se wo ka nipa ho nsem ntira da bi wa na ka kire wo se wo ka nipa ho asema ene ma wo se pro esa na tie
wan hwe si wosi a wosi be pro wa nware a ho be bon enye oka nipa ho asema ne ma ho bon eye adware wa nware a ho na sent be ba ho wan pesti a wosi be pro eno mfa nyamesom kar eno mfa nipa character ayi udi be ye nipa ho etu kasa de ne sia pro na ka obi ho asem a o dabi Ephesians no 4 verse 29 yenko tie de Efesu kan brother same de ne sia pro na ka nipa ho asem na ka se wo bia e bi krampa ameka ka se yetete ne ba bi no ho a bia so ho no wanya akade bia kromfo nya eno bia betimi de ahoro mafo asibina de ade bia ebetimi akoti adom bi na hodo bi no wanya bi e na ma ne sena ye saa na wodi obi te bia ono wo mu a ono kura nya ayanka wafiri mu na aka se de ne sia pro what ntije atem die ben kakatimi obi na asai ne sia wona num nyina ne pa no tukara de ne sia pro ena ese nipa na keso baso che se yehu obi na ne sia pro anga se nipa ye konkonsa ni boda wadi we de ebe ya bompa ye wo ho pa ne pa nyankopon che wo kese ne sa pa nipa bia sa kasa no sa ye nwo fo biewu ne pa che wo ho e wo de wo kan no fi se we no ye wo nkofo pia wo mu esen problem a wo mu se ne nyafe ba wo mu suban eye papa o ti ase enti won se Yesu ka asem bi hwe Yesu ka asem bi na asem a Yesu kan ye no wo ne nkonkron e de ma asuafo ne kan ye eno na wase adwene ho asem a Yesu kan ye ne se hwe sa obeka se ebia wo de kan Ephesians ni wi a eba Ephesians 4 verse 29 wasemo ma asema emfra bia emfiri manum ma na emom no ensema eye na ema nkoso a ehia na wode adom wona wote to ye hwe se obi anesia pro sebe eti asema wo kan ye yabrasame Ephesians 4:29 say ema asem bia emfra manum ma na emom na wose de ye ne ma nkoso na ye de boa de wote epia obi hu ne sese apro na wote se wo se de anesia pro ne sei nipa wo ye hwe se saa kasa wei a wo ka che otia eboa eye nhira hefo ne Yesu kan o Bible mu se de ne sia pro hwe wo mu mpa asem ka ntu be kan 2 Corinthians na wo se ofra Yesu afra no ho enye eyi enyansafo Matthew 11:25 Yesu bompa ye no odo hwe eja osuna asewura miyi wa yese wo de nema hinta nyansafo ena wayi atre hwan enkokoa obi ye wosi eyesika nipa o brass wo wiase nyina bi obetima tomafo wo hibia bi ama ne sia ye fite ba no di konkonsa eni konkonsa die no eyesu ewo nipa mu asade na wo ba Yesu mu a Yesu mi yifiri mu ye honhom bone Galatians 5 verse 19 no honam nyuma no eda di pefe wo se dwamamo akohwie hunsunkunsu papamu itan akayo agobone nti sa ai konkonsa ne wenum nyina na keke nipa ho nsem ya honhom bone abonsan de ma nipa enti se Yesu ba Yesu nche ano asesa no na nya wo a wose apro na wo ye saade na Yesu ba ba na efiri bonsam a wose efo wose nyafo bonsam betimi saade na ma ni nyina na se gise ofiri bonsam nche ba Yesu nche na Yesu ade ofiri saade na manum tietia na gospel musician be ka se de ne sia apro na kanipa ho asem a o da bi ti James chapter 3 verse 1 say adofo mama ye nye akechefo pii na ye nyina ye fum e wo ne ma pii mu na so obi mfom ewo ensem mu a saa nipa no obetim de nareka ato nipa dua nyina adiso ntimpa chaw nye de ne sia pro na ka nipa ho asem na emom no de tamfo obonsam mu no na ka nipa ho asem odi nsekuru we de nyankopon mpe enye wose a efe na be kire se odi konkonsa na woni konkonsa obi si efe odi konkonsa obi sia pro enso oni konkonsa da Yesu abonsam de hanipa oba awurade mu anu aye wuyi nyankopon gye wo kra no
Yento aso. Who di atem we nyina ka musam you hwia wasaka say my goddess. Hey. Now baby, I would na wo ye Nyankopon achi wade na hwa na asa agbo Nyankopon di. Tina Jeremiah chapter number 23 verse 11 say me fie mpo na me hu won bone. Who di atem no? Who say ka my goddess? Bra sister, awre ho. Awre ho papa. Yento aso. Ande obua wo bu sam sam mo se sika ni bi ko bu hu asem da hwe na konkon sai fa sika hu ana asefa ohia ho hwe ya heda kan Daniel chapter 6 na hwe ade enkofo na ya adwuma ohene be sasa at that time ohene be sasa wo le di wiase nyina so nti e ka be sasa e aponte wo se we ne panyina na kese wo nsam wo bi ana se wudi mu enye be sa nkrofo na kokeka Daniel ho asem a ema ohene gina so hye mbara se wa wo no ubebusa nyamfo bi ho ade bia no ye do betu jatam na mu a wo mo wo Daniel ho a ma Daniel betu jatam na mu a enu achi ko wi achire no Daniel Nyankopon je Daniel afei wo mo mkodi konkonsa wo Daniel ho ma Daniel betu jatam na mu no ye do mum ye do mkoto jatam ma jatan awie wo mo sa nkrofo no mo sika ba mo Daniel konkonsa Daniel chapter 6. Wo mudi Daniel kwankwansa ema Daniel kotu jata bum. Basa krofo no nso no wosika. Ubisa me se me hu se sika ni bi di kwankwansa da. Na won so ohia ni bi nso di kwankwansa da. Kwankwansa die no eyesu. Eyesu na abonsam de hanipa ni bia. Emfa ho ni sika ni ana emfa ho no ohia ni. Sa wo ye kwankwansa ni na wo ye ohia ni adaache wan sakra wa ga na be sika. Obekoso a adi konkonsa because eyesu yeah Isaac sorry you can say judgment I am on judgment as well she Obekan Ephesians chapter 5:15 na wose monye esumunyum a enso abani bi na munyi ho aten she 2 Timothy chapter 4 verse 2 to 3 na say yempa mu nka asem no yenyi atan na yenka anim na yentufo dia me ye me yi na tan na maka nanim edeba judgmenta da ya mo nim judgment ho mo da mo asafo na adam sa da shall not judge we da sa ko teach da ko ba da ho teaching asema Yesu kan mo agi Yesu anoti asibone Yesu nka ase me hu sa wo po twem pra ma me nka onim o sa da shall not judge no opese wo kire se Matthew 7 no o se emu atan na ye mu wonso atan na emu fo na ye mu fo obaso o kire se wudi kwankonsa men ka kwankonsa na anim ana se wudi ntro so men ka otrofo anim dia wo obi ye no se wo so ye bibia wonye the right person e wo sa wo ka nipa kro anim sa na Yesu o kire entu de enkotie Yesu asem no wo hanom mo de mu ni ma sa da sa no judge ene ka go bi chai dey ene ja de o twempa no ko so ntwe ne mpene she was 2 Timothy 4 verse 2 to 3 was yen kan nim ne yentufu ne nyatan we me kananim she ana Proverbs chapter 12 and chapter 29 ka say de wo kire nim ka no ya aboa wote ase etie wa nim ka ho no ma ye ka de wono afom Nyankopon kwan nim said that shall not judge she wo ya de enye no aye be blast wo da yi Yes, Peter, Matthew chapter number 16, verse 20, 21, 22. Peter ka say my Yesu nkonko wu no. Was Yesu ka Peter nim say, "Free me so Satan." Na wo Yesu nti bia ma me. Anim ka sanete fire no. Nti obi ya de enya, we nya akrokro we ya anim ka. Ye ka na nim ama wo say de wo ye no wonye papa. Na ye ka ma nim wie. Na sa wo de ahobrase eti a. Enna mabusam 12 no. Eka say mebusam 12 Proverbs 12 yewi ameba Yesu de ne so de odo atenatene no odonim de na de otan animka no eya aboa wote ase ye ka wanimu a de wotan animka no Bible no se wo ya aboa adentra say ya nka wanimu a wonya study ti na wo kosua adwuma kura no a du ba bia na master twi wanim no a blast
otu kwa ma obu nkodo inu apagya won sa ko wiem se de next time wonya biem wo ti ase uko school awe late ani afro assembly ni abom ma na atwi wanim se de be abaye study because be fanya me so mfa lasa say that shall not judge tie de Yesu kai no na te na monte na Yesu ase e na moji na no asid bone Matthew 7 no o si mumu atan na wa mumu atan atanko amubuo no wode bebu mu na adekora mu disusuo no wode be nsuo amamo o ta se wo se wo memu atan wa abra won so ye bebu won so atan kro na bi de se bi asam ka e bi ame mi de obi atem no na me so begina Facebook ka se brother Samuel de obi atem na Yesu so kire se me ka sa no me so me ya sa de na bi ntim me the right person meti ma ya sa my memra Matthew 7 verse 3 no wo se ade na wo hwe edua ewo wunua ani so na wa wani so mpuna de wunhunu ana se be de na waka no a kire wunua se ma menyi dua no emfiri wani so na hwe mpuna ewo wani so nya atwumni yi mpuna no firi wani so kane eno ansa na wo behunu ade yie ayi dua no afiri wunua ani so wote nto baso kire se ansa na bebu obi aten no make sure se de wo ye no won so wo ye papa se the Romans 2 verse 1 ka se wa wo bu obi aten anu ye bia ne ho man because de obu hu aten won so ye saa nti se me bu obi me kanipa na me anwe saa bia e wo se me yi na ten na me tu ne fo se de wo ye de enje eti ye move on no wo ka se de ne sia pro na kanipa ho asem a amfa yi wo se busa se me hunu ohiani a osikani a o kanipa ho asem da bebre so many what you say ensam keka no eyesu obi yo hiani o ka obi hu asem obi osikani o ka obi hu asem enti sa obi keka oni nua hu asem no so no aye nsekura na konkonsan eyesu ban enye ohiani nkwa na oye ene yesikani nkwa na eye me pa chaw ai abra mampangini me ma example edo mampangini si akonya so oko otumfo ahemfie e wo manhia na otumfo o se ne tu etu na le ku fadofo abra obetra akonya so fo no okosra no na asante hene na o se tu etu na le ku fadofo o se wanya to me no enkrofo piba ebebemben ogbo na obe position bi nti oba ba yo woni nua ho akyerew oba be di konkonsa akyerew nanso na entie nemu no de wo pese oye na mane boa man na koso ana yo oba fa na we yaba na gufu ado we say obi aba wo ni nua ho e de akyerew ohun nkrofo o sika ope contract nti oba be se ni nua akyerew mampangini se de be ya de contract be ma wo no enti obi esikani pa nso di konkonsa pa owo ni nua ho oti ase ohun sikani a wakwa akoye aza akoye akofo je papers e de age asase a ohia ni bi atopen ohun bi da ho so ehia for na memu sikani o ka obi hu asem da First Kings 21 what you say First Kings 21 Naboth ohene Ahab ewo Naboth ho e forge case etia no e the force ayi charge eto ne so e kire Israel fo nyina e ma musi Naboth abokum no all because of ohene Ahab e pe Naboth bobetro afa e pato Ahab no ehiani no onye sikani e ho ohene mu a on ke di pa wasem me pa cho ye ba beto aba ye be campaign ye beto aba ye to dey sin ye NDC fo mpanyimfo no omunya sikafo omangeka ndi before ho asem ana NDC fo mpanyimfo nyina so omososo mosika ba so so kan NDC fo ho asem egbo obeka nanim oboa batu aka ene fa no politics propaganda the part of propaganda and propaganda dey politics no ehia fo na sikafo do do ehia fo na dodo
ehiafo sai ene wo amanyofo ene wo amanyosemu duka se mahunu ohia ni ayi sikani a oyeka obi hu asem da politicians o mu eskafo pa ba da be mo hu nsem wade we begina ha ne ma no abo ya chi wa ha na we wa ha no na teze wa ka sei newspaper ya fani ko wa krata empra he na daily graphic daily guide Ghanaian Times o mutim the story beto about no oboa asam be paja no oba be ka banya no kro no asa be pa ho chew Peace FM etimi ya story o dia say na asam about story no ho I was so apologize e tietia ti sa o ka obi hu asam a enye no kro no de enye hiafo asam o eyesu ne ban konkonsan fa hia ne fa eyesu What you say? Entimen ka say mahunu ohi esikani a ohika obi hu asem da. Se wo hunu hia na bi. Na ohika obi hu asem na ode kasa de a. Fa se otirim se nya hiafo bia no so. Na eka obi hu asem. Nti enhwe nipa miensa ba wuni mo mu. Emfa nkondem nipa nyina. Ti se obi wono mu a ohunu ebi oye asantini so huns egbefo miensa bia esuban bia no de gina so egbefo de omunya kura hwe wakwa egbefo nyina mu agosi dabi nipa ba ko menu bi no wahu wo mu ti ka se egbefo bi ebinom sana obi so be ka se asantefo binom because eyesu entinya obi a sa egbefo bibere papa ebi so honom so musubanye asantefo bibere papa ebi subanye enti suban de e different from tribe nti yemfa obi tribe entage say mo de egbefo de saa nete saa na munyina mote da bi se Yesu jewa wonya egbeni bio Yesu jewa ba ne nkyanya wonya akan ni bio wabeye onyankopon ba wabebo onyankopon bu se nti wo bo osoro abrabo odi ase enti me pa chawo the woman say brother Same adabraka sabra biu na saka sane de emwa yento aso osisi sikani a odebeka obi hu asem no ankode ba akoye na adwuma za brother Same ankode ba akoye na adwuma me say se wakoko offices ahodo obi pen pa wura offices bia the board of directors there na be hu mpanyimfo ahodo a etimi do mu ni asi ho ehoro wo mu board meeting ase nipa mienu ni miensa bi ope obi position no o mbetima ahoro nipa no a so mu yeskafo ntende ma hu bi pa ma hu bebere but eno so nche sikani bi ya sa eyesu ti ebetima ba sikani bi etesa ohia de bi so tesa sikani bi enka obi hu asem ohia de bi so enka obi hu asem ti sa na asem no etie ayefo ne bi nsem ba bi ya me ya pa ne ha ye ha kware de mansan repeat kura bibi ba ye me asem ni ne ntinyum wo twere akoye na djuma ayefo ne bi nsem wote wose ahiafo ne di nsem hu no ebei adabraka brother Same why ede enko onko na aboafuo onko na asam ye wohin onko na ado akoma kasa ahiafo ne di nsem hu no enso wo firi wonyum a woto na se no wo se enimonyam bi awurade ahye wo na kasa mebi atwam na nka woni bi nyesa ti saatam na woni bi na wonyanya bi no ti saatam no na oyo henti na udi nsem hu no da bi o ahiafo edi nsem hu no me pa che wo hia de onye obi na pese obedi hia wo na ahiafo akodi nsem hu no da bi na de atie ni Osenkafo chapter 9 no verse 11 wo se ade ba ko a wo se ti ase ne se nyansafo de na aduane o ene nya hodenfo de na mikatu na eye bra ne nkrabia eto obia
Nti Osenkafo 7 verse 13 to 14 ka say obi odma wotene pa bata de fata abone 14 beto no ena obi so ha oye obone for pa bat ene pe fata atene for na beto de boyeni no to ka kire me say hiafo de dinsen hunu me ni bi emi dinsen hunu because of say me ni bi nti e dinsen hunu yes sir. First Samuel 2 verse 7 say Nyankopon ma obi di hia ena o ma obi di hie Epacho Yesu ba asase so Philippians chapter 2 verse 5 said there we na de fa ye no yehu ni se wonipa Yesu ba asase so me pacho Matthew 8 verse 19 po obi si medi wachi o si baby odi ti to kura no na ehu odin ma Yesu na woni bi pon efrum a wotena so edi ko Jerusalem na ye obi dia na Yesu dia na woni bi ti Yesu na woni bi enti na wo ye ohia ni sa abre honam fa woni bi enti woni bi Yesu ba wi ase no na woni bi honam fa physically what you say kasa ehia fo edi nsem hu no John the Baptist oni bi wade ohia sa ne ko owuo o devote the life ema Nyankopon adwuma Wadin life nya Nyankopon adwuma se Nyankopon ye wadom na brother Samuel nya bia se ye fi Nyankopon de Nyankopon ase ba me nya de wanya so ni ahiafo atem se ahiafo ne din nsem hu no oh sa ensem hu no eyesu ne ban azikafo pi betima yesa ohia ni betima yesa eyesu eye ban Nyankopon adom na de wanya bia emre beto ne egina efom na wo na mfam no asikase wako gina soro a ensiri de ogina fom o ne kase ohia obi wasika pa owiase ka nyina but ono so woni hia ne hia wo no ye ebia na koma e wo problem akoma so ye nton ko ba ko tobi obi wasika pa but o yare asma ohomie ezi so but ohia de bi nso ye okay enya opon no opene sa de opene wo ye enti nkasa hiafo edi se hwan wo hia ni obi osika kidney ahia na ne kidney nyina asai enche obewu ono so wo hia kidney wo hia sika wo hia kidney en ton was store na mo sa no tie ti di jawo pon pe no ene wo yo First Samuel chapter 2 verse 7 say Nyankopon mo bi di hia na mo bi ede ba de edi yi ti Nyankopon na mo di ya mpa brother Samia nkasa wo hia ne di nsem hunu da bi kan kasa yi wo bu Nyankopon ni mutia hwe sa woni mkofo a edi hia Nyankopon frɛ Abraham Genesis chapter 12 chapter 13 ehia Abraham ema Abraham ekoye hoho ewo Egypt asase so ohia nti satam na hia Abraham no na odi nsem hunu na wo kan asɛm a Fabita 4 verse 11 so bi kan asɛm a manon kan se Nyankopon asɛm so bi na aye wo adi wase na ye wo ya ka fa cheni pakro no wo de bone cha na mfa hwenche because Romans chapter number 12 verse 14 to 19 no ka bebrebe wase ye ne asufo nsu ye ne asrefo nsere ye ni pantra se wa asomtwem se hiafo Deuteronomy chapter number 15 verse 11 Deuteronomy 15 verse 10 wase Deuteronomy 15 verse 11 na ohiani empa wasase so enti na mesha wo se bue wo nsem ma wunua umobroni ane wunua hiani a o wasase so no o se ohiani mpa asase so eni so obi hunamfam obi ni bi obi sesade obi sesika so bia o ye otene onyampon ni so pa ba hunamfam no ni sika enye bone enti nkasa hiafo de di nsem hunu Luke 16 verse 19 Yesu aye ngedi na ti no eba obu ye no ohiani Lazarus ene wodefo no no omanyina wu ye no hwan pa na according to Yesu aso kan ye no hwan na nya nkwaje eye ohiani na na ase odefo no a tu ba just say o ba just say Lazarus abre no na oye papa no na ahiani ntiro di nsem hunu da bi Yesu se wotene Lazarus no wotene but na ahia no Luke 16 verse 19
dia woni wanya asam no mpo yemfa ne se wo ye ohia ni mpa yemfa obi ehia ne ya de ntwetwe no Israel enche ye di besi brother Same are getting it wrong kra na ma ayi Acts 3 no verse 6 Peter ni Yohane kwa asori no Peter ni Yohane no mo kwa asori ana bubu ne ka se omuma ne sika Peter say sika ne gite de me de ba de me ni bi Peter kwa asori ba oni sika o sika nko yi ma no koy because da bia no Peter mo kwa asori no na akwa ne ti aso de mo de aso da ne kwa ne da bia e kire se ada Peter o sika no ma ni bi bada no Peter kwa de na Peter ni sika nti o sika de ni bi ne de o ma no se so nante ti na Peter ni ayi John eni sika o mo kwa asori no ke so mo di nzenhunu ho brother Same sana bezo kire wa de fa bo ne nche no fa me de nche me enka so hia ne di nzenhunu e ba nzenhunu fa mu a esuban wo hia ne bi esombosom sika ni bi sombosom wo hia ne bi bakro no odansa wa mu sika ni bi so suwi a ben sika ote office e ba nzenhunu die fa mu e character Yesu jiwa no wa change character no ayi papa yen to aso Oso pese hia wa kan krofon wonsem na wa ga jo sense kan na hia nipa ha na ka sen ensen kan na hia nipa hwe obi ti wi ase di bone pa bi ke kan krofon wonsem yin so o sika suban di enya no enya o sika wo na che se wo kan krofon wonsem o obu o sika o kan krofon wonsem ehia obi on kan krofon wonsem ente Yesu ni ade nti enya za ba se hia wa kan krofon wonsem sa dab nyan krofon wonsem abeka na ba na hia wo ne mo kika krofon wonsem a wo ye bone atie Nyankopon ma wo kra no abọ enkwagye afam ntu be kan Psalm 73 no a wo se wo mu kro omunso Nyankopon no wo mu ka se Nyankopon o mu ka Nyankopon se firi esokọ na so mu ho wo ahase so ntu obi okra wo mu Nyankopon be ase na ho de no e wo wiase na atemu dem na wa ansakra na obenya problem yenge ne friends mi nia ya nkura no na ebi ni mu di atema ya hwe nanim ne tindi ne tse obi bon obi no mistake ne bon na ada waye no obi bon ne mistake a waye no wo gina so se ahwe nanim ene ne se ti nanim no a enya ho pa abode ne se ne enya ho pa abode no aye wo dai isi what try ko Nyankopon akodi Nyankopon adwuma ho atem Ewurade hu emobọ or the my God is echato o di atem no or the nyum to adma che den nyum to no o di atem Ewurade hu ne mobo o ma na dwen sachera na won fa ne bone ncha de nyina nka no mpaebom na won ti adwuma na wo ye na se ese se wo so be Nyankopon adwuma de ha me pa chaw ese wo se won nante se do no so nante ye ma osunu ba no emfata Yesu mo adwene no ne Yesu adwene no enfa Philippians 2 verse 5 se mo adwene o Kristo Yesu mu no entse mo bebre nti pa wacha brother Same enyum we de ebeya with immediate effect delete no ebeya science fofo be ka pa Nyankopon chawo se sa nyum we wonni nipa wonni ahiafo nko atem ena wonni wo mo ye de se bu nko atem na emum no wadi Nyankopon so atem bia ka ho because the boss nipa na wo se ne senye fe o kan semfo nti nanim ohun obi odi nsemhu bia ni mu ehu no ade hu ye mobo ohun ne bobo onfa bone nche na menem se Ewurade esi ye kan bone kire a
ebia no onim se saa ne bɛkɔ yi ebia no ɔka se wo di agro bi ti wo hu se wafom na de Nyankopɔn chi ne se wayɛ saa wie na bɛsa aka se o menye hwe o Jeremia 2:35 Nyankopɔn se woyɛ bɔne wie a de ne bɛfo mo pa ne se wo bɛka se menye bɔne bia wo bɛka Psalm 10:13 na wo se ɔbɔnefo yi Nyankopɔn hi ka se we de Nyankopɔn woni akyiri da nti achia ne mui ye won kwan de ye wa hode bora sa me betima corrective mistake bi a waye na wa change suban no amana be papa na ase Nyankopɔn animonyam so hunu na ye kasa ne ye no aye de ebo anipa na anya de ye nipa eko hawm na anya de ese Nyankopɔn animonyam asem na ani be de mosi de wo aso betie no ontie mo ana mudi atem no nyina no Nyankopɔn ma madwen sakyera na won fa ne nsan ka mo na ebi enye ochena bi adwuma am ye kona so ba ye bi ama ase Nyankopɔn animonyam obedi amanko ani